Sampa Traditional Council, a year no, ekoso, Duadasohene number 2 no, abusuya ejinemu den yasem keto akora me chena na kwakwa babiu, oye Mponua hene edema Sampa Traditional Council no, na yie no enei na eba so na eyenra na womo eye ufusom no, ebepie mu enne na womo eto so na dachna memene na odi ni nyina ebeba awieye enti na ohwemfonyi na edaso yi a na ye twa de akere mo se eye no abaso sna bloy bema bia ni Sampa enti se de tie bia no nananom atsankonwa ewo Sampa akwakoduro ho no mo a wo mo ehwe na nakwakwa ba bia eye no ama na koso kama toten enti usanom nyina to santene ya wo mo ebetena se ahwe akire ama bibia atumi akoye kama enti video no ena busu edaso a ogusu a wo hwe no na nkofo bebrebisa se nana sangwa jafla ewo henefa se de tie no nana ya wonye ne bebia wo kure na kwakwa bebia no Sampa man hene eye nana sangwa jafla ono ena eye niwura prekope enti Nyankopon ya aduma da chena ena nana sangwa jafla betie si form na waba na watuma besie ne de hye anase na kora kama enti obusuan busa ya na se mo hwe ni mu dia na nana sangwa jafla da chena ena obetie si form ne de nana matsankonwa ena koya wo mukotena gwam ede ema nana sangwa jafla se de amama na mane asie no emprempi ne base no a ya na de twato no ankasa edisie no ena ya na etehu nana mahemfo mpanimfo no akuku dam ene apepian koma no dano ankasa ena emprempi no ye tan ehu wo mo na arehosem ya ebepie mu medika ka kire wo se de tie bia onim se Sampa de eye de ne ebesi arehosem a yensaka ene se abrante ba kwa friend Steven eye chidom hene yo Sampa de esi amino kasa de mentime ho ase kakra koso hoye ne huru kasem bi ekoso a abrante ne da so no ono so eti nananom ewo enne ensem ekokoso yeyi mu no wato nananom ewo nsiedo e de afa ho asabre de omo nananom ape baabi edi no esi abrepem no behwe no makora no ntime no kasa de according to sources there approach for be say aduonum 50 ene achi na ene bambofo ene asojafo so be say aduonu ena sabe makopie mu ewo nana kwaku ayi no ase a omo ehwe ama bibia atumi akwa kama ewo ho no masumbe betumi benefit no pepem sa bre ni awie ye yi koso yi de eho ye boko ya Sampa man na ni age Duadasohene number 2 man na ni age kokogo ye no ase a chese omo ehwe na omo akora papa ye chi kama ama bibia atumi aye kama fe na matsankonwa mo Sampa nkasa nso omo nyina so atene ekosi bibi ede akire nanam Sampa Traditional Council no mkwa kuswan ede ache o Mponua hene ye ono akasa so Duadasohene number 2 hina sabri na eda empemti se de na amane no update kakra na dey so se de bre mo no nanum nyina akopie mo ma bibia atumi aye kama na nra me de tumanim se 25 years bia so no Duadasohene number 2 no wo mo so ehwe na omudi afahye bi ya ye frɛ no jobele afahye na jobele no nyame ya aduma wo kyena nkasa na ye hya se 18th na kwakọ wie ebenada ebe ne mo ma kyena nkasa na jobele no so no samodua enso ne dom ekwakọ pie mu e wo Duadasohene number 2 ho na dwumadie no ekoso nti no ene yesi amagani amagahye ne hina magahuhu nti sa na te da kyena na sangma jafla betie si form sanso na samodua so ne dom ebetie si form e wo Duadasohene number 2 nti kyena no na yebehu sna bloy asem no ayeka no ankasa ye de yenyaka se yama no ntokwa yama no kon ye ba se ye ba besie ye Mponua so hene enti no na de eka kono ye Mponua hene na ye ba besie no enti omo ba omudo mu lemu no omunye omudo bele na ye so yenye ye na bebia nkoso kama enti asundue na ye bo ho dawuru se obi ekono obi anko na onkodi ne lemu na bebia ntumi enkoso kama enti busua na update kakra ye de eguso a ye de ebrem no onim sa before say yin ba be hyase no komponi nya nti ese etu asa kasa abrante baako ewo honom ntimi no kasa die enya anigisem kra wo honom ena enya de a eden so ewo honom na so se de tie bia mu no ya opani a obre nti sa na amane no sese de akwa wie
me no ka say de ye no gusu a ekoso ye nansa ye de si no ma ye de duadaso number duadaso number 2 ehene ayi no enti enura enne na chena nansan ene de si ho no mo a ye me no ka say enura echi mu se duadaso ho no so no omumu ache mienu efa bi ewo nana sangbaja fla ene efa bi nso so wo sa modua enti na nkofo kwem se ye no eti bebe ne ade nipa abodom pem ase na che kurese ne pawo saa so na duadaso number 1 ho no so no ebi ye sangbaja fla nana sangbaja fla de ne bi so ye sa modua so nkrofo dia enti no wo mo sa modua no fa no beko jobele no na wo mo so wo na nana jafla so eho no enso so akwa yie na sinje say ebi di afache de bi so ye yie enya asem keto akwa na eye se ohini mo hwe kro so awu na fa bi so mo ye afache say na ti edema yen asem sebe enti abusua na aha nam de mbosi update kakra aba afa duadaso number 2 kru no de ekoso ewo honom no bambo die emu aye de keten ewo honom fan fan de onye ye na fan na sangbaja flam o fam ne de wo mo fa bambofo ya o mo bo ban ma bibie tuma akoso ama asundue tumi aba na emom de jobele ho de inyanti se de o mo hyehyɛ yesitie na emom de di ka hu ye clean up exercise a wo mo ye ewo honom a nyame ya adom o kyena o mbɛhyɛ fa kese no enso so ewo honom enti no said esitie no na hu se efe keke anana mo tene no ne chine menchine yi di ahim ni ade na Asante frank yi Asante afade yi yentade na mu ni ade bia di adanse se Sampa kotokohene na ne dia na said kotokohene so Sampa be ne die na se de tie bia duadaso number 2 enso so Sampa dia na be bom eba kotokohene nim ne die na se de tie bia na mamanya manye kwan so saa ena ye no na ade ahya Asante so animonyam enti no medimu si hanom na nana sangbaja fla ye o ye Sampa manhene na me no ka sei ye be se bunofo nyina se monko duadaso number 2 na monko boa nana sangbaja fla Sampa manhene na ontumi ensie ni Mponua hene na bebia ntumi enye kama aha ya ADUMASA TV midin e dia tesam hene kwaku ye mamomo ene hwa enya ado yakramo